Yeguswaye heard GH Live, Bahari GH Live Studios, Ghana's numero uno, Yempeja microphone, 1212, testing mic, na yonko yanim, enfan sempani yanano in wiki, na inya uchefa efa ifrim. On this episode, yade to fembrel, na yade sempano asomo, yade information bakum yenumi and sabi APO, so yeah, na yade bakubi ama inuya bakon. Na ono nso ehia nti on this very episode no yebedi Kwame Poku ho nkomo Kwame Poku yebedi ho nkomo kakra Kwame nti ubenya aso amaye live ewo GH live studio ha na bibia timi akoso kama ewo mu Kwame Poku na yewia Albert Amoah nso ya chia kakra na ho nsam kakra ba beto anim no abeto yede ni nyina no ama yenetiefo nti Kwame Poku ene Albert Amoah on this episode isimusi na monso madwuma ebedadi wa ha na yentimi nya adwuma no abra yenchia ofazito ya chiao na bibia nso atimi akoso ewom na we de ofazito abeda so yi ene yemfa we ntudwai ematifo by way of Asante Kotoko ansa na abeda so de yemfa we ntu so ansa na yenya adwuma no ye kwa no nsem ni nyina himfie ene ha ye de somo Kotoko reporter ye pick back ene se nyamedi adom na oborbore e de echen na yeah, by next week, you know, we see unveiling ebetoja. Yes, information. I see the man. I'm saying yes, share the bubble. Shannon Sumam say, first one that is red home jersey, no, ya unveil home ejuma kakra. Wahua ya di bikra bubble. Akwa ni so e top for you, but anyashe ebefa amfa kra mframan so ebefa. Inti de tie ene say nyamidi adoma next week expect to say the yellow jersey no ever hit grounds running. That is beko kama purely yellow and red in design is by purely yellow and a green strip and a kama bibiano koso ewo mu na THB contemplate say enka wodi green ebe third choice green ankasa typical green nanka ene adinkra symbol no ayenya doa ewo mu but no omunya take decision enwie say no mbe so omunya and optional and force but home and away jersey no said the home no away there no so adom be jumia next week expect to say unveiling THB the whole brand will be unveil yellow jersey with a little bit green touch one and no air kakra ye the air sum ye na for nti yosika ready na bibia nkoso kama Thursday and ye ramwi na ye koto abo chairman solo ene ura oben sachere eya woto na wato ne kama na yetimi anya nsusu ansopa edi Asante Kotoko na bibia etimi akoso now yenya dwuma we ema ye na tiefo ewo mu Walid name Fuseni enra wantumi ama meka training ho enye bibi hu bia na so pick one or two things obetimi awuram kumasi ye na aye krabehwe wahu si a unveiling dada awie anesa nti expect say na training grounds it's likely say Walid name Fuseni ebewuram na watimi aye training so edi Asante Kotoko Richard Boadu Agadas enra mo amko training grounds no muhu se oba eba besom Asante Kotoko yaka so besom ya nyeso ahibut training nemom wodnani eba beba akon ma behwe bi Kotoko management currently ene Agadas Boadu relationship very good pa na Boadu ka tuna brom kranka or sign it edi Kotoko sa window we but na or little bit pain bi mu kakra nti okokoye ni surgery Tunisia watimi akwa aye successful positively nti oba na se niam assist ne kwan so no na so no so said the one na penkra and entire team no good relationship no obeta aba na yesen common the agreement in there that so da ho na mpanyifo hwe se ne ho beto no na se the offer gidigidi bia ma ya Kwame your friend say Boadu esuma ebeye no asum Asante akoso but expecting said this window there ebia ye be sign no ebia say obetimi assign am Kotoko be January window no and no report kakra ye dey ama in for ewom Kotoko signings and sign na nyame boa window ya two more signings expected say ebetodwa and so there ye dey ma wo ebisi a register bro so bisi say ni say me dey menim and say expected two major signings ba ko betimi akwakoye Metro Dynamo oye Metro da yedi nka di Salim ho nkomo ade ayensa anko achibi but Kotoko be signing anye bia one major signing there Kotoko be say ansana
window no yɛtumi ahyate na bibia akɔso kama mpanyinfoɔ di nkɔmmɔ sɛ na Kwame Poku abet Amoah ɛne Donzo ɔmo ɛhyɛ goals yɛ deɛ na yɛde baako pii so ɛbɛsɛ nkwan ana nkɔmmɔ na ɔmo adie sɛdeɛ Fabrizio Ramoni ɛbɛka no ɛnyɛ club to club talk bia but ɔmo adi ho nkɔmmɔ a ɛno nso kakra ɛba so ɔmo de bi bɛka ho so ɔmo mfa baako nka ho yɛwɔ mmiɛnsa a ɔmo nso to atena ɛbɛyɛ no nso kakra to Jobi bisa Isaac minta ho nkɔmmɔ minta ho nkɔmmɔ abɛtɔ m'anim ha but next episode no mede bɛsɔmɔ minta situation with Asante Kotoko currently dear na esie and so mede bɛba abɛsɔmɔ ɛwɔ next episode but on this episode no yɛnkɔ anim na yɛmo yɛ tuhyire na bibia ntimi nkɔ so deɛ tie ɛne sɛ Asante Kotoko players ni bi ɛyɛ willing sɛnka sɛ training time on swing cra nkɔm bɛkɔ akɔyɛ training ɛwɔ Kotoko training ground so nanso report a yɛpeke ɛne sɛ yɛni na ne yɛde credo ato net na yɛde ayɛ na ha nkanta no na yɛatum with padlock nti access sɛ players no enya na individual training ɔmo ɛkɔkɔyɛ no ɛnyɛ available currently ɛmfa ma yɛn players no nti so obi pɛ so ɔkɔ ntɛm kɔyɛ training na ɛyɛ anakwanya ni hɔ deɛ yɛateɛ ɛne deɛ yɛhu ɛna yɛka ɛno no yɛwɔ players bɛnsia they are willing and I said they were willing say wɔn ɛbɛyɛ on personal training na akpi so aka team no entire team ne deɛ ho either so mbɛ contem and I say mpo ɛda bi ɛyɛ off day mbɛ kɔ akɔtu mirika wɔ hɔ akɔyɛ wɔn nneɛma kakra na say mpo kra no yɛwie training mbɛ kam but yɛate sɛ mpanyinfo mmie saa akwanya no ntumtu deɛ na napenkra mira wadamo mehyɛ w'anim deɛ w'anim nyam ɛkasa kakra wadaroma football club bia wɔ ni training pitch na it's asɔredan yɛntum ene na akronfo adɔɔso nti na asɔredan yɛtum nanso training grounds nipa bɔnefo wɔ hɔ wanhwɛ a na wogyae a obi de rainbow color akɔfra powder akotutu agu yɛ pitch ne so na akɔfa nsɛmpi abanka training grounds de otum enye yie nanso na se yɛtum a ɛyɛ anesa for security measures nti na obi ankwa ankodua sɛbe tawisie bi wɔ hɔ amfa amesere kɔtɔkɔ ne mo yɛ adwen pa ase yɛtum ne mom players no so apom di no so ɛsɛ fata nye da bia na ahyehyɛ sɛ ebia yɛ training ne nko a ɛna ɛsɛ time sɛ nko a da bi individual ɛsɛ obi nso yɛ boro so sɛ the tenacity no duro mo edi nka wɔ officers mess ɛyɛ training ansa na entire team naba bonus na hindu ɛte so no ɛyɛ ne deɛ me kai Kotoko player bi matena officers mess wɔ kakra bɛn hɔ pɛn hodwo area hɔ na me bɛn hɔ yie Kotoko player bi na fa Adamu Mohammed Sariki Adamu Mohammed ɔbantem eba be ɔno ani training and sample ɛna entire team naba nti aba be kan ho no ne omu nyina sa training nti misro norm ɛwɔ very very professional level mu football mu nti we dey nana ɛne ofazito ɛne mpanyifo a moaka sakonya bi baba na ne yɛbɛma more security men na ayɛ adwuma wɔ hɔ no mabɔ hɔ pan amaya ne hyɛ mo nsi players no kwan players no apom di na so umrika tuo no ɛnyɛ krabɛhwɛ exams wo yi school mu adesua no ye wo bi a just wo book no gu ne trim ekokoye se coach ne nko a training no se ene ye kɔ tre na ne nyina ye pon 4 ya pon ye kɔ ya tumu a emwa nti we de ani die ne ahobrase kwan so ade hye na mde tumu anim se players no individual many players base insia na sa report nkomo a ye die kakra echirima on personal training no ya ne atopunu num nti se ye be ma 247 the system is working bi and agina training grounds or na be ya any player bi be eziata personal training cra e betina ya cra behwa eno so esefata ya na omo ye willing senka ba bi omo tie nko mbeko nearby school park bi akwakwa training or personal individual training na making na oko school e ben Westminster school na omo ni school park ho na ben Kotoko ba omo ni bi nti dia na boys na e pe omo personal training ye ne se omo tumrika efa Camp Martin hotel no hia eno nso de on say ya na lord kwan ni ade wo ho yempe atore nchen bia nti ehre mo se mo bia kwanya tum na individual training aye adwuma megidi senka betumi aboa yie papa with good security measures na bibia atumi akoso ewo mu na school ba ko e ben ho nso Primrose nso school park ni ho nti omo kokoye no ho enye yie ena afenso individually no omo ntimi nkonkoye no Riverside na school park na papa no nya de obi bia to ose Kotoko player bra nkwada no school no eben ho a betum rikada bi enye reasonable nti omo nko timi nkoye no Riverside ho nti individual training na mestre ama players yema yada kwagya acho na hu hia ye
na yemi nto man kwada no so bi beda ho kra na watimi abọ Kotoko ni yama o de munya no na park ne so na bibia ntimi enkoso kama na nneema enwie peye ewom omo kyeremu a Fumasha school park no so omo koso a ese free baabi omo te no omo de kọ no ese ojo ho mi na adodo na asantema nyina beba betwa ho ahia nti mienu bi a try so mkutu mrika ho no antentam enam se ekoye twini twerede kroman ni nyina tuba begina ho a na kwa bibia ho kakra nti yehira mo mma kwanya na bibia ntimi enkoso yankwe anim na yentoa so emfa ma yenatiefo ewomu a Poku mechia Kwame na bibia abakọ de adwuma de waba be bio ama Kotoko kama eno nso ye do ase ewom ofazito de eno aba abeda so nti ofa machia wa wie but menkọ Poku so Kwame na oho ye megiri so oho ye pa aha GH live studio aha ye bo abaso na yehu se esi bo so nso a na ya tenetene na wie peye Kwame wasom Kotoko pen Nkranza Warriors na free buy na no adakra na panyini ba ko kire wa se mo bampo no na omofa free Nkranza bas na ye ma enso gina mu kama na abesan ma Kotoko bibia koso wasom Kotoko yie pa Kwame mekai se oba Kotoko gofro na enye Fredi Agro kra bibia no course 2020-2021 yeah 2020-2021 football season no osumi pa na osa rejoining club in 2025 yeah bibia second spell no enema ekoso Kwame udi nkan konya experience USM Orges Usma sa na etwa omuden ni chia efro mo and af Olympic Koregba nso North Africa ho de wadi nkuyi pa impressive goal scoring record na consider say court hero club we munti na efro bayi no Kwame they say the bayi na tikwa na ha me pa Kwame bayi na mane ntinko si emre obibi asumfuna katachie bi na timi fa bayi ne mo ma ya Kwame ma homene so Kwame kamia say we offside kra ese unhu Kwame dia na asie ha mishrewa why ma homene so ana Honda CRV no watene ma na ya odedodo Kwame oyere ho bobo obetimi atena Lamborghini mu ma Honda CRV na nyo so TV machine mu ana sesa buti train mu Kwame yere ho Kotoko ni ye second time awa bai why yere ho bo we die unua na unua me kra bia manyini che unua panyini ana se unua aha na me too for Kwame mishrewa yere ho oye structure ni anka bebo Kwame na se bibi nso kotia ka kire mpanyimfo no momoa inshallah no de ye de bobo de nso ne de bia na ye kire niam ahodo ema ye yesa etobo so nti Kwame ma personal training ni hu hia na oye offside kra na wo toge esa wo toge nyumtini stone boy a oba stage so Kwame da bia nya ne saa Kwame oye offside a tumirika film ansa no afre ball ti se wo me ball ni nyina ye offside Kwame ye ni da so nyina no so ho ye ni da so no unu ni abetamu a krachi donzo idi ono obedi ni pa na akọ nti mo yere mo ho ano no so yere ne ho mo ho nti Kwame yere ho why we ye offside a jai se ugina ho na o gina offside position Kwame hu nti defenders na tra no Kwame nti hu hu Kwame yere ho why bayi yere ho na bibia ntimi enkoso why yere ho sekane a oba na rasta no kra emfui enso oye adwuma ne kama onhwe oba afoforo ni Kwame oba na eni o wa ahwe na high sense ne bo animu a na eni so koba eni so ni Kwame mesro ma homene so na oba afoforo ni Kwame ana rasta na si anim kwan Kwame mesro adaroma eni die ni ahobrase kwan so your personal training ni bika ho offside in there professional player there we are enso hu so why no free muntem so ho ahwe Haaland oye no free and now last goal be o shey say no aye offside o enso timi BT traffic no esa be deal line so Kwame ade ya no nia ha na dabi we dey me the call for zito so enye wow so nam dey ba yero ho na eboa ye kọ bibia ani munyi kro no moso ye bibi wate Kwame me Judy pa ye hwe oba afoforo no a eni ne ya essence san kakra bam nti Kwame ma homne so ai se bia mu na aye duru kakra nso na obetrem a wadama tumrika ma America tu hu hia ma Kotoko na wo bo no hu hia Kwame why current ni nti Kwame hrewa we dey friendly fire futu cool it down and ye the ma wo hwe ya ye bebe bie mu no na ejeti ato ye mpene sa nti Kwame wa ho ne so minia why na bibia enye kama ubobo no gudodo
na isa wo de no akwa ye be yi ampa ubogua na ye offside na de ba ko api so amaye nti ti se de da wo 10 no ho ball penalty so ho na ama yense make yem eso o ya ayese kutre bin se bi odidi afa chame na we ha na de ayi na ta 20 ntimi nka ba na de me ka o kojo so market a women girls na ye dwuma o market o nyina se akwa me na de wo ba hu fro de ana wonya sa onkofo beka se bi justice blay a cheke no okoye unya cheke ni bi ni ana ani ade akwa me mehrewa wa yero ho na ema ahomne so na bibia enkoso ewo mu menua abetamu a onso mintimi nko abra menchia abetu na dai na nse de so ati trases o ya ade mum nanso utiri ya na isifom dodo abeto ma ahomne so wo olympics na abo wins said de nei ofazito do bo wins na inti yero ho bo why ai se bibi nso aya akasam na wankasa achi ho eyi bone ofazito se Kwame pia na offside no do so a makoda nko gina number 9 why eya adwenkyere na bibia ntimi nkoso tactically na ofaye hu na bibia nkoso abet o de ne de me nchepi na me se o fight na nso nso gbogu dodo abet emungu unya chance 5 na ne kwa Poku ekoye chance 8 na mbobo ni nyina to agu a esa na nkofo de ba kote neta afa ni ebrem na ye ebrem pa nti abet ene Kwame munka mumue na monsore waka why we dey monsore waka monsore pa monsore na momunya bibia onso okra ujubility say ya che o why ujubility say ya che pa Jimmy Srobo modern na sorry why monsore mompagya muti momatim na mo bon honhom ni nwura mo Kotoko o yiro ho ba be di free FOC free of charge a che say bibia no omre bibia mo be di free say mo amani tua Kwame kra me boa so we did free apart from aduane ni ade no nchen kra nso so ate ase nti Kwame emma o Honda no CRV na atim na o yiro ho ba be da de chance am nti Kwame yiro ho na esa o ye kra the offside trap ni bi asensan unua enye why nti mama ho mene so mo yire mo ho a na crash na obedi pa no import duty free no de yakofa na ba no donzo nso betimi ama na homene so nti we de monyere mo ho na mo amoa ofazito a nkrofo twa na bo so mo ano ate mo ofazito na ni da so nyina na mo munya chance na mo nhye mo fanto atenem mo betimi aye ade na mo ntimi nye has for young boys ikura kan bom hye ade na mo ntimi nye mo betimi aye mo betimi why nti we de futu na me de mamo mo de offer bia nya mai de atifo kan nyina na enya wo fa ye establish nti munyim akoma mo ofa mo nyina Kotoko abetiro ho why na mo na bibia enkoso ene training ba ba bekoso ne na ye reporter na ba kwa gracious wo honom den wo de report ni nyina no ebebre ye expect say walid name of seni bibia we training ne na bibia koso ye training na ya wada ni di pisu a na esekyina na ye ba nan na ye pie mu na ya kotete area ho ba bia ne sa na iwie training na Friday na pabam na afin so memenda ya tu akopie bia ye friend say bibia ni na yakobo champion of champions no na bibia timi awie peye nti abet ene Kwame Poku we dey friendly afutuo na munua me de bre mo munyere mo why munyere mo na bibia anko so fazito we dey nkwadai na me de mo so hwe won sa se ofa ma hom ne so ofa wo che no efa taw nche pressure kakra ba so pressure ba so ofa ano den on enya hwe yero ho na wo de Kotoko pressure kra so ayi mo adwuma nti e ma ne nya ba nkrofo na e ka se wa anyero ho mba ka se enkofa ba hwe Hayford na se e ka akofo obi foforo aba na o maka se emfa nko technical director ho me ofa no udi zito me sum de kizito nti ofa yero ho na bibia nkoso why me hu nsa no o playing pattern no na ye hu se ko recordo na bibia koso ofa we are legend nti ya na ye na yiba enye legend na ena ibidi ada of other romantic ma home so na team no fa ntemapa infra dumu kwa dumu yes sana esitie yemfa nto anim se yenuanom a ye from se Kwara United omkrom nye yenuanom na se no mo ntokwa Kwara United for no so ani abre pa nei wo mo eye training gidi a enya fadi agro o ma hye o league games ase Kwara United wo mo ahye o league games ase
na league matches a wɔn abɔ no first game wɔn tena efie bɔ 0-0 ɛbɔ bɔɔl yɛrɛ ho yɛ deɛ wɔn bɛyɛ biara ɛwɔ Kwara State Stadium hɔ amfa wɔn ne Ikorodu City ɛna bɔɔl yɛ a ɛkɔkɔ yɛ 0-0 Kwara United foɔ no na wɔn bɔɔl 0-0 wie yɛ no nyame bɔɔl ɛda kɔsi ada sɛdeɛ yɛbɔ champion of champions wɔn deɛ league match day 2 ɛna wɔn bɛbɔ wɔn kɔ bia yɛfrɛ wɔn sɛ Rivers United foɔ aso ɛyɛ Adokiye Amoah Smaka Stadium Adokiye Amoah Smaka Stadium ɛwɔ bia yɛfrɛ ne sɛ River State Rivers United ɛna ɔmo na ɔmo kɔ akɔba ɛnyɛ ketewa kora nti ɛno nso deɛ ɛbɛfiri mu aba bia no yɛde bɛma atiefoɔ ɔmo bɔ Rivers United ne wie a wɔn bɛba abɛtena fie ne Kum Califat abɔ Kum Califat ɛne yɛ match day 3 ɛna ɔmo na ɔmo bɛbɔ akyesa no nso ɛyɛ kakra ɛto dwa ɛwɔ mu ɔmo wie Kum Califat na ɔmo bɛkɔ away to Wari na Wari ɔmo nso stadium Delta State Polytechnic Ozoro Stadium or yes Ozoro Stadium Delta State Polytechnic Ozoro Stadium wɔn ɛne ɔmo abɔ nti ɔmo bɔ matches paa ansa na ɔmo abɛhyia yɛ ɔmo ɛnyɛ fɛ di agorɔ kɔfɔ n'ani abere paa nti ɛsɛ ɛma yɛ hɔm ne so ɔmo first game abɔ 0-0 ɔmo wɔ 1 point ɛwɔ ɔmo league nim after match day 1 next game ɔmo ne Rivers United ɔmo yɛ Rivers na ɔmo bɛtena fie ɛne Kum Califat abɔ na ɔmo yɛ Kum Califat game na ɔmo bɛkɔ Wari ɛna ɔmo ne Wari Wolves abɔ ansana nyame di atom a ɔmo aba abɛhyia Asante Kotoko September 19th wɔ baabi a ɛno nso yɛ kakra ɛto dwa ɛwɔ mu nti wohwɛ mu akɔn no sa ɔmo bɛbɔ matches mmiɛnsa ɛna aka baako mu abɔ na ayɛ 9 nsa na ɔmo ne Kotoko aba abɛbɔ nti ɔfazito wɔ adwuma yɔ paa anye bia Kwara deɛ wotena ɔmo Kwara wa ɔfa anhwɛ yi a ɛbɛyɛ den no offer minti meka bi ma ɔfa bɛyɛ den ti ɔfa ma home ne so ti we deɛ ɛyɛ nkyɛm and information kakra ɛnam de ɛma wo a ɛno nso ɛyɛ de ɛto dwa hanom ɛyɛ nti ampa ɔse yɛnya da yi okay yɛda ase nti subscribe my thank you so much for watching. No bonus to say. Did you enjoy? Oh yes, yeah, enjoy it. There's so much more, so why not hit subscribe? Grazie, you subscribe. I come. I'm the Derek Saint Kizito. But more than the fire number that's on WhatsApp here. Oh, I didn't change before Kotoko. You be mama. Now the had. I mean, you know, you didn't come up after Asante Kotoko. I have one sports. Now be a kama ewo mo. Almost again, Kasaya Nedo, Mebwa. Almost say. Did you enjoy? Oh, yes, yeah, enjoy it. There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, that's it. A TV was on best subscriber. Yeah, that's it. Say Unyabre, it's here. Thank you so much for watching.